We are brony. Aye, abusiafo, me ma munyina wa ha. Be wo fa bi a mehia no. Ewo London. Aye, wo so wo asem ka kire munyina awie. Me se Ghana ye ni nokre. Na nka Ghana ni bia kra ma brochire. E de ne ye ni no Ghana. Me mfa party kra mo mudi man so no. Munyina mu ya kromfo. Maka. Waka. NDC, MPP, Dukadaya. Wofa. Yes. Am pesa o ka kire tiefo. Wo se ye wo Ghana. Yo ma chimda. Achimoda. Me se century maternity. Se ni hobi wa che. Eni etete mo sahwi asafo. Me kan sahwi, e ka twi. Na sahwi no, sahwifo mo ye ayi. Omo ya santefo. Omo ya kanfo ana asantefo. Omo ya santefo. Oh, okay. Ba kokofa ba akoyere. E na ma nchiche mbaaye. Krobia e wa santemam, ebi wo sahwimam. Asafo, adum. Adum ne etete me ya wo me akote alai. Akote alai, adum. Adum na e betete mbate ya wo me akote alai. Me na metem, me so matena adum da o. Adum he fa na me PZ. Ayi Afriki diki tokro mo. Afriki diki ho no. E ho na na me de wo hu ba bia na presby sorry na no. E still a da ho. Na na chi. Oh, e soro ho no mo. Okay. Ofa ni mu di nkomo. Ai very nice. Obi say very nice ofa. Na ko nshira mu de be musu asan wonyi free mu so. Why? Ami na mususu nkwa asore. Monso munyame e bibifo ni Nyankopon ansa na omu Christianity ni krom de ba. Krom ha kwasi ada abrofo se na kwa asore. E bibifo ni Nyankopon ansa na omu Christianity e na no, ofa ko kasa bibifo enim Nyankopon ansa na omu de abrofo de. What will you explain that is why will you explain that? Me pamocho abusiafo. Krom kasa. Mitibi krom kasa ofa na me pesa me kire se. Eya na nkrofo kasa saa yen asori aye koni sesi abrofo de no. Enye papa. Me say krom ha abrofo se na kwasi ada hu so omkọ asori. Ebi ko ofa. Me nka se ebi nkokra What drink you adwuma? Adwuma ofa. Eteri adwuma ofa. Before ni Nyankopon ansa na sakro we kra besi. Ade ye wa anya ode no. Emfa anya onwonko. Oh, ofa. Before nya mesom no no. Me wia wa de be yode. Da bi ofa. Na be wia me de. Da bi. Eni kwa se me yes. Oyiwa. Mo bye bye abusia. Ofa bye bye. No bi busa so wa wo for free. Aye. Me mama ya Ghana ni nanam papa so agree. Omo nyina afrim. O ma me na na Ghana ni, wo ye de ani. Officer hwi asafo. Oye a friend say bibini. Aha. Oye molato. Okay, molato. Oh bye bye.